Enti comedian so a TikTokers eni age omubo Otumfuo abaso asasi nyameka si kurowura pia na won kwansole da form omubo na baso after say enro an wotimi ensure peace at Bawku omusi na nyankwada me man chiri mu no akire wadwen amame e wo comment section how you Penyah block media me so say any dey mo obe like a video no other ma subscribe button na be click notification icon of latest updates na be chire wadwen dey amame e wo comment section so baso no share for anya bi ahwe et enro an ekopie mu for the final hearing or for the final judgment of the mediation process of resolving the Bawku conflict that has been there since ages, for decades. Otumfuo Asantehene passing the final verdict on that. Now, I don't say it's no. You will say at the end of the day, no, I find me in a camp at the end Eda Otumfuo Asantehene. For his enthusiasm, okay. And the wisdom. He used his wisdom to resolve this case. Okay. We are very happy and we thank him very well. Okay. Do this year. Okay. Mediation for us. It is finished. Thank you so much. As Jesus said, when they crucified him, he said it is finished. Yeah. And now it is finished. Okay. Bawku has become very beautiful as it was. And now this is going to go normal. And you believe the other party is also going to understand? They will have to agree. It is the law, and it is from the chieftaincy institution that Bawku and Kusab as a whole belong to the Zugran and his people, okay. And no one again can claim ownership of it. Everybody is going to. I'm not saying you're going to judge them. What is something here? Today, we fight for Bawku. We are killing Nachiga. He's the king of Bawku. Nachiga one. The original chief of Bawku. Junior, not the one Junior. Don't fuck around. Never adu na a course one. Eno, I don't say media nesuno. TikTokers no omata elpo Otumfuo abase in fact nana. Why are there? Nana nyankwada. Why are there? Pia Otumfuo yameka siaro nana mibonia na mabomi muase. Odafuo mi jubilati. Na jubilati nyina na say. Nana Dormaahene nana adwuma badu wadi njo. Awo napam nisusiye. Afidie wosum Asantehene. Wada proye esma Asantehene na wayi kankan. Enuti na mi jubilati. Odafuo maburusi ani kusase. Asundue aba. Masra sa video we obaga akwesi awie. Ansama beto dwa ya nyina nim sama brusi ni kusase. Amontamonyo. Eti amabasa na kwaso awo Bawku. The president of Ghana, Yewra John Dormaahene Mahama, ade nsam no akodan Otumfuo Osetutu. Asra ne say, "Onfa ne ho anye ensam ni mu. Sebaya asudie ababa mamprusi ani kusase entam. Yana na di mambadu takra wajem. Woguri ya moja mpani chirim. Ane amatoka se. Aka tire the whole Ghana se. Apo Otumfuo Osetutu ase.
So otimi kwa kasa asem we. Na asudie aba mamburusi. Ani kwisa ase ntamo a. Abato anantwe mienu. Ade abacho Otumfuo osetutu. Wa abere firi se wo batena aso se wo hene. Amasra Otumfuo da. Onsom Otumfuo. Dabia authority Otumfuo. Ama obi ahusa. Ne tamfo ane Otumfuo osetutu. Ose sanetamfo ka asam no wodi nkunimu a. Wano abatira ne tamfo se. Sabe nanum akum. Wano na nanum ato ahoro so. Enti wa oto na ntwe mienu. Ade abro Otumfuo se. Onye no okum ni. Ewi aso. Maka kire ni babi se. Ye ni murota ye nkwa ahimfi. Sa won take asa. Woya na ya. Mame ntuaso. Mame ntuaso na me mumu me benko. Baby am di kosie no, me tuaso. Tie nie. Na Dormaahene anso awuasuo madware. Anu wo akwadware mu. Se ekaba. Ye beyi na ton. Wo akwa kangadwa. Okoto de we anya bi. Ne ka obapata. Tie. Wo se wo bato anandwe bienu. Ade abro Otumfuo osetutu se. Se papa ya ni asundwe ba mamburusi ni ayekwisa asefo ntamu a. Wo de nantwe ni babra no. Baba ba bona abaso. Se wo Dormaahene. Ane wanya sika ato nantwe. Ade bra Asantehene ewura. Wada apremso. Wada kokoso. Odi sika to brada. Wo de anantwe baba danasi. Ana asundwe aba na Dormaahene ya kayo. Ya kayo. Bia na owira fi. Dawura kwasi ata. Odo ya ni o. Ono ya ni o. Wota ya ni o. Wanta ya ni o. Yebebom. Ya ma wo kadan tie. Ya ma wo kadan na Dormaahene tie. Besi ya nyadai. Ya ma wo kadan na waka akyere ya sai. Sabe Asantehene na bada woka. Safa na ntwe ni bra. Me ka mo wate. Ya ma wo kadan. Nebom ya akyere wo sai. Twetwa kwan ya wo baba so a wo de na ntwe no. Ababa. Tie nie. Ya ma wo kadan o. Ya ma wo kadan. Hwe kwan ya wo Dormaahene. Wo baba wutiri mu sai. Se asundua aba. Mamburusi. Ane kwisa asefo ntam. Enti me masamu amekaye. Promise ye no. Mi di so. Twetwa kwan ya obaba so a wode sa anantie no. Baba. Won kwa na yi am. Tie nie. Ewi ase. Sa obi mpa asundua. Ya mpa na fa afade. Eti Asantehene sabe wo bi amfiri Otumfuo ati. Ankwadan na Dormaahene kasa. Wona aka sa ba mo Otumfuo osetutu anantwie. Tie. Wodi bo. Wan fa mo. Wanantie ni yenye no wa anyimfie ho. Enti ukwato. Wan kwato. Kum. Na fa ma wa angasa wo hafo no. Fadware wa mo. Ka kire wo no mo sa. Kasa be kwato ye no. Afedie makosuma santia video ye ja waju. Na afe wacha. Na wodi ama wofo na di. Wo mu nkumuni. Ka kire wo mo sa. Mamburusi kusase asumduaba obi ajubileti. Endu so ato na ntie ade mo wo no sa. Wo mu nkumuni. Asantehene eyiya sa. Sabi wo bedi asam ama asumduaba. Na wono batina so sa. Odi anantwe mienu afiri obi ho. Na Dormaahene. Wa ba na abono. Apinti mabo a wo bo hwam. Ye bom. Ana ajeje ko ngwaso. Nana. Wo won se mi jubileti. Ade a ya medane se. Otumfuo wo se tutu. Aka asem no. Na ye nua no mampurusi ni kusa asefo. Ade atum abo powder. Jubileti. Ade a wo mo ani o. Ye wata Asantehene. Ni obasa Asantehene mu guase.
and then the concom also everybody to so would do what two for say obeka asemi amasu diaba na diaba che wasa sorry akoka na ti asam sene wutirim what can tell another man say answering it him awa asamu oka say Otumfuo say the truth make am asu diaba obata na npi edi na say an wasamba ya oba attack Asantehene edi say nipa we say asu diaba obata na npi ade ama Otumfuo osetutu say waya ade na ade achi na wasa de na ntifo na obato no asa betwa Asantehene po mokura mu ni sika to namdi me na betwa na ntwe brɛ na na ba ene ma me misa enti meme nkokwa no amese meto abrɛ no me de akokwa no ma wa baji ani enka di ayo na na ba ene me misa wo me mese ma brɛ snap ba ko aye go sia crate enkuko bienu me de brɛ wa baji enka wa obenu ho entitie ya ma wo matoto momane anfa meche sabi obi a woni bibidi anum sabi yanum mo na wa be ka kire asa wo momane ade bre ya be yanu bo arafo bi ni man ba control vakabosu e bia na wo nwudi akwaso enie mampurusi ani kusasi bako ensamo a esisi wo ho na ya pass dwero Otumfuo setutu one na nan matra kodwa ene manhia asudwe nku a na Dormaahene takra wo jem bola suja wano anaka se asudwe ba obato anantwe bienu ade ama Otumfuo osetutu ampa asudwe aba ya nanika na emom ya kire ne se ampa kwan ya obefa so a ode sa anantwe nu abeba muntie ni ananye se anantwe nu ade Abraham yakumadi yanya ya adwese ya baje na emom se waye wahene obrempon na wonimu se ohene ansabo emuso na wasan ohene abono ejina me say amba kwan ya ode be yere ode beba e bia wonti ase ye nti ameka se amba kwan ya ode beba no tie ohene se oba omuso ana ohene ndime se ohene mi bo eni atro ejina ameka tell say ba bia nka meka se wote kasa na asem bi na nka meka na dia media besie matira wasia asamwa na nka mbasa meka matira wasia ohene anse boni atro enti sa wa he Otumfuo oserutu abo sa wodi anantwe mbaba dia ampa kwan ya obaba so a ode baba esanse na suotwa adamensia enti wo ba ya dan na wono dididi atu abofo ana wono angasa mu abase mato anantwe me de bra Otumfuo oserutu kokosa ti okrampa ahunsa efunu nku a efunu wantasu a oya wienye sa na Dormaahene wakwa akoye Ekonu enhade asumdwem boko bibia basabasa ye bia mpiem efi no wotwe be piem wa ha no komo no we had asumdwem bibia boko nemom na ye kai ahwefo sem we piem wa ha na ena se bambo ama no tuma pa friends ni onye obia na ema no kwan ewura manhia infenti se oye adwuma ko manhia infie na yebisa wo se krata ya edi adanse se oye adwuma manhia infie ni anyway wentimi anhye dia eya asafo na suppose fo no bema abesan wo akop na nko meka se enam se eye kusasi ni mampusi tokwa ni tika mo piem ha nka e bia kasakasa asbasbasa e be piem no mepem ha e kwan pa ele chemu mienu kusasi fo gufa na mampusi fo gufa ana komodidi e kosoa ese obi ahu se obi a enima ibusa se ebufu asho obi akoma muma nemu komo na mudi na mo stress se ya kama enti ha dia manebo no bibia boko dede bia nkoso na nsebambo no emu ayere tenden se bi kan editu gane iti ye hwe ni mu se nkomodie no bekoso na bibia bepiem ababia nso ye ma hwefo nso aso ate na otomrosie de aye ne se sesia de mpanimfo nyampie omo da so ehye kokoa mu a wo mo ebo nkobo sa pepepe se de ebo du ba kwa
eye kusasi fodi kan ba na man pusi for to aso mko share hunde obi anya mpie eni chebi ana Otumfuo nso so ene le dom esubetu ko wura ni mpanyifo nso ko wura be bia a o se omudi nkomo no iti sabe de omu daso ehye kokom a omudi hu nkomo ana chitafo ne wa bonti a omo nso so edidi de omo hu nkomo min kase basabasa e bia nse no hu o hwe omo nim so a hu so bi bofu ana se ese awrekwa so bi kuma ma omo no omo nyankofo ana esresre uti wo se amane bo no e free man share inside bona e ba bonti a e ba obia ho ama asumdue ase bibia e hwe akon aso bia e ba fom se de be ya basabasa ya apie wo boko ne potamu a ama de hye e hwe won kwan e bi prepare ne japade so e hwere e kono nsusu no bibia no e so betwa na pepepeye afa no ntuma pa efra se fisi asumdue ba boko ne potamu a Ghana fo nsusu no ye bibie asumdue e wo ba bia ama mpuntuo nsu fa no ntuma pa efra Otomrose ne krakra mu no watumi ne afane bia di nkomo se e de na omo hwe animu ana we want say na we say ni lu kom le mom directive answer mani boy free man sheba na say enam say on pese bibia obi beka bibi na basabasa yes sin trofo no ye hodo on kakra wetin komodie bia we say ni afam yenu na chitafo no edi na mom so mu wie bibia wie na nne etwam dia ene komodie no wetin no madi na mo sabe ye nkonde koso die ebi o ha wetin no akodi nkon na bia wo ka asen bi na afa de ama apagya na edi atoranchan bi aba na se basabasa ye bi nsuso aba enti sabe de amane boy free man share ba ne se nkomo ne de yentimi ni omanfo ni release a efi so obi ani obi tuti masem obi nim de obi beka ama bibi basabasa ye bi anso akoba. Okay yo ya beda se ene amane bo we eye prince kwajo buadu ye sentro ni Otomrose ena wode amane boyi efri menhia ahemfie sede ebo mo amane efri na wotwe etwa mu na besi se ne ade a Otumfuo ene afan ebehia wo boko nsensem no ho no ena wo masi nkonwa wo mo gusu edi nkomo wo kokoam enti ehun mfonyini kakra ena yensentwofo akopie mu wo ho a wo mo de abreye yenim se nyame adom na sempanimfo pia de wo mo pese wo mo de tudwa ema Ghanafo eti nyina no yemfa nkame ahwefo ene yetiefo ye de beba ama munyina motumi ehunu Ashkaba wafo ni boko be du echire kura ka be kwatmaso ye wa be kan wani ye mo bi be fi se Otumfuo Dormaahene on banasa se Otumfuo to be siesie boko asema e ba ko je na ndwini as a heat Kashkaba kase wafo nkwanye urade abusiafo me video last 3 months na Europe so na say etu yo ti okra no okra ma so a ye boni din a na ma emuso ye wura na say etu adaro mantina sebi Ghana asumdua aba ha udim se e kan se boko nsem no ye wura e betena so obesiesi ama asumdua aba boko abusiafo ma mo nhwe ye wura opem so tu kwan na oba bedru ye no eye odi tuja se 30th November ekosi 1st December boko nsensem no obehwe de nsesi aba abusiafo ye Europe so na se etu se Nyankopon asonda ye pa na sigedua sisia no na ye wura asumdue buom na de bia wonom nti no boko asem na asi me Antwa TV me se boko asem na asi na no ohene bi kasae mumienti asem ohene ne kae ohene ne se obema Europe so na se junantwie mienu na nantwie Otumfuo nantwie promises a waste promises promises a ketekete krama yura nantwie na se mi producer Antwa atrankonya enkranti mi nto nantwie ema yura Antwa atrankonya kranti mi nto nantwie ma yura na den abusiafo Europe so de nsesie aba bedru asantemam ama yewuna mo mamprisifo ne kosasefo asumdwa bomontem seriously asumdwa bomontem efi se de bia ye kase opem so Otumfuo opasumdwe de bia yewura opasumdwe no enya sa ankeja to Ghana ha kase hit Kashkaba wafo ne awurade keja ato Ghana ha efi se yewura kwan a wode Ghana
nsɛm ɛfa so onyanto wasiesie ɛna ma botoye mu oba no ɔno nko a Ghana mamu yewura nko a ɔsɛ ya na esuro no ɔsɛ bie ne obiem ɔsɛ nko a na esuro no ɔno ɛna sɛbsɛ mpraduasa ɔka asɛm a asɛm ni twa ɔde sa to aduane mu a aduane no ɛsa fi sɛ botoye mu ɛba yɛhwɛ nsɛm asisi da a yewura so ndwe nti ɛnɛ yana ɛne sɛ bi na busua asi bɔkɔ nsɛnsɛm na amanfo kyerɛ ɛkeka wɔn asɛm ayi na bɔkɔ nsɛnsɛm no ayewura na hɛ ɔpem so sɛ wonim kwan a yewura fa so ka na asɛm a ɛwɔ manhyia na ho sɛ Nyankopɔn asondaeɛ na nanom asondaeɛ yewura deɛ ɔno kwan da no abusuafoɔ mo yɛhwɛ bɔkɔfoɔ no anigye ne ahofama bɔkɔ ne kɔsasefoɔ mo ka bɔ mu yɛ ba ko manhyia hɛ abusuafoɔ mo yɛhwɛ video no haya nto TV kaskaba kaseboafo kase hit wafo nye urade Osua enkonu enhade asumbiem boko bibia basabasa ye bia mpiem efi no wo twe be piem aha no komono we had the asumbiem bibia boko nemom na ye kai ahwefo sem we piem aha na ena se bambo ama no tuma pa friends ni onye obia na ema no kwan ewura manhia ahemfie nti se wo ye adwuma ko manhia ahemfie na ye bisa wo se kratsa ya edi adanse se wo ye adwuma manhia ahemfie ni anyway wentimi anhye dia eya asafo na suppose fo no mema abesan wo akọ na nko meka se enam se eye kusase ni mampusi ntokwa ni ti komo epiem ha nka ebia kasakasa asbasbasa ebe piem no wepa mo ha ewo comment section hi Penyah Block Media Accra.